Charles so na wo hwe mpanyina tena se dwumade ne de bro ene ye nkyere ho kra oni mo panyina de bi sese wo ha ye bana na nkyene amen biso oni maka mamre oni maka na mane ne in fact akana bakwasem akan sumasem a ye na mafo enim no ono onim pi nana de dwumade pi na o radio so nana saye kuku mahine chiame nana kwa ba ya ja o hina nana na ye hwe ahintu ye tu wo hene na mafo de ye bia hwe wo YouTube and Facebook in fact edaman sentence so said pi na anim no se nana se tu nyam kese santimero nana sorry o tu antwa hene no o me roro na antwa hene chacha se tu nyam kese e tu kwaso hene dwoso kwaso o me yi o hene chacha o nyam kese ese me tu be kwa bodom hene no yi opanyini chacha o nana me Charles die me na mabobra to me chacha o ebe kura akunya mbedi ye no na chacha o ni ho ana mate sika to chacha papa bi ene me ntuma bi ye de ekọ na oji wakunya me chacha o de esimuze na de we o mesi abaworo chacha no kura na me de na ye misiri kakra die ntine ye tu obrempon bi a anase ye tu manhini bi a yes munyi chacha ngo mena mo wan fie o sabe sa ni ye se a kire sai me da se die ntira etu wo hena ne aworo no mpaboa ya ba wuro na mpaboa no ya ba wuro ya nwuro sei ewo mani se ansa na wo bedi hine no edo be fantiti ye bebre mu Corona wo kodi mu hine no esan se wo hya otumfo asiyenti se wo man no kura yiu ebusuya yiu edo majase emana na hema do majase ne jase edo kire atenankonwa na atenankonwa no yiu kire wo man a de wo ho ne se ezi edo ko kire asante ma wura kwa obebisa ne yaman ebusuya no de hie ya de na ba ebusuya ni mu bi ebusuya se ane se ebusuya ni mu bi di a mu atena nkonwa yeyi ya no ejase ede ne ba kire na no ma ejase ede na ba kire atena nkonwa ejase ne de kire atena nkonwa no mu yi ni kire wo man nana ai achiame se ya ne kire wo man no man ni nyina abo no kunu mu se ya peno ya pende ya ne o meso ai o man ya yi no nana no mwaje na tumu na busuya nyina abo ne chi dom de na kire se kuru no asumdu abem mo man ni meso ai busu an kire mpompon su a ne amu abeso a kire mpompon su se usua kire wo hini bi no wo hini bi de wa ba ya se ko ne ko sua kire wo himpani na wo hye na se na sa himpani no eni wanim emfa ma kire asante man sa de ye no aji watum kane no wudi hina na yenim se yemfa nkwabe gazette no na ebini ho Nuansa santeman ne nananom nyina behia ne yedo beba na ye nyina bagi atumu fisi ahemfu no ye nyina ye mudako ene ebetu bia de yeso nso a ye ntu ye nyina nso ade yeso dako akonwa ya nya ne dom ya sante abaanwa sante akonwa ye otumfo akonwa ya nya ne dom eno pa ho ohini bi a waka bia ubu o man mra so a ye ba ye odom ye betu na sebe otikoko so onti ho se na so asi debi mo mu anani mfrai sebe so a o hwena a woti hwa enti ubedi ade ye no wi a
de be ko so wo kuro mu ho bia paneɛ kora afiri tɔ a yɛwurate yɛwɔ nneɛma bi a woyɛ a yɛtu akonnwa so o yɛwɔ nneɛma bi wonya sɔe wie na woka ntam kyerɛ wɔ man no sɛ wodi kuro no betu anamɔmpa ne asesea kyerɛ wo wɔhene wofo obi yira a yɛbɛtu adeɛ so o wotontɔn nkurɔfoɔ nsa ase di basabasa yɛbɛtu adeɛ so o abusua no agyapadeɛ wode wo nsa kɛka berɛ nsɛ sɛ wode wo nsa ka yɛbɛtu adeɛ so o afei akonnwa no ho agudeɛ ne mpempenadeɛ akonnwa ho adeɛ nso wode wo nsa ka yɛbɛbubu nneɛma bi akyerɛ wo a ama woahunu mfomsoɔ a woyɛ a yɛbɛtu wɔ hɔ a bɛteɛ ɔhene nni awaresɛm ɔhene biaa wɔnni awaresɛm isɛ tete no na ɔhene di awaresɛm a ɔhene ɛse wɔbaa pa a wɔbaa anyi ano enti sɛ ɔne wokunu wɔ ntɔkwa a nkɔka sɛ wowokɔ ama yɛwura akɔdi wokɔ na sɛ yɛwura akɔɔdɔɔ no so ɔpɛ wɔ a wontumi nka sɛ mewɔ kunu ntɔkwa na aba ntumi mpene wontumi nyi ano wontumi nyi ano ɛnam saa yɔ so wokɔfa no kɔkoa mu koraa nkumti dɔmaaman bɛte sɛ woyɛ nneɛma bi kyena yɛ sɛ wɔ nana kɔfo obi yere nana kɔfo obi yere nana kɔfo obi yere na egu akonnwa no ho fi a yɛyɛ ɔdɔm a ɛbɛkɔ akɔka kyerɛ gyaase wo na abɛyi no ma ne gyaase de wakɔma kontire na yɛ mmeranteɛ hino enti sɛ yɛbɛba abɛbɔ ɔkɔ adu ɛwɔ manhyia mmiatu a ɛyɛ gyaase ɛna de wasɛm abere kontire ɛne ɔbaa hema nom na ɛde asɛm no aba ɛnkyɛ sɛ mo a moboa ma a yɛsii yɛ nyinaa moagye atom sɛ deɛ wɔreyɛ no ɛntɔ so mu nti mompɛ no afei na mode no aba mobaa kontire na ɛbɛgyina hɔ no abɛbɔ no kɔ adu bɔɔde kɔ adu na ɛntɔ so mu a tete na nananom tumi bɔɔ kɔkɔ deɛ a woyɛ no wɔn nso okuru mfo asɛm a wɔn abɛka yi fata sɛ ka metu adeɛ so prɛko pɛ na mede hyia no woyɛ di adeɛ bi ma amanim saa da sɛdeɛ wokeka bi wata ade yi wo ho ano no mentimi nhwɛ sɛ yɛbɛka a yɛ na menhunu bi da nti made atom na yɛde asata na yɛwura ate hɔ wobɛhwɛ nkonnwa asase o no akɔtɔn kikiri wobɛte o akonnwa ho nneɛma a kakra ɛwɔ hɔ a yɛde bɔ akonnwa ho berɛ a sɛ yɛwura di afahyɛ bi a nana wɔdi adeɛ no fa yɛ no ho yɛyɛ o wode nsa bom mebɛto sika futuro me na mepɛ sika no mafa na makɔtɔn yɛde kɔbɔɔ kyaagye wokɔ yɛwura di mu a tumi a ɔde ama wɔ a yɛfrɛ wo nana no ka sɛ kwaaso hene sɛ yɛfrɛ no nana kwaaso sɛ bɛyɛ ama wakonnwa no anyɛ dini ne mu ayɛ duro na ɔtumfoɔ sɛ mapɔne ɔhene ne dini bi de abata wo deɛ ho deɛ ɛbɔ dina yɛ sɛ kwaaso hene so ɔhu na wode ɔhene no a yɛ asantemaa nyinaa wura ɔpem so dini ɛkɔyɛ deɛ nsɛ sɛ woyɛ a na wɔbɛwae ne dini afiri nana no a wɔde ama wɔ no afiri wo dini so wɔbɛwae tumi a ɔde maa wɔ ne kyerɛ sɛ wobɛtumi afira ntoma a yɛwura fira bi de abadwa abɔbire mu mpaboa a wɔhyɛ wobɛtumi ahyɛ bi ɛde abadwa abɔbire mu na ne nyinaa ne sɛ ɛma w'ani ntra w'ani ntɔn sɛ wobɛtena wo nti na ɛsɛ obiara abadwa abɔbire mu ansa na asantema awura ba ɛnsɛ sɛ ntoma a yɛwura de badwa abɔbire mu wowɔ sika nti na wowɔ akɔfira ntoma a ɔdɛɛfoɔ ɛde badwa bɔ daabi ewu nipa ɔbɛhwɛ saa ntoma a yɛde aba badwa mu hɔ nyinaa
nti wokwa no akɔkyere ewura se yewura ntoma ɛwɔ badwam wei na de kwa ɛsɛ ne ntoma no da nso kyewu bia ntoma woyɛ manhino woyɛ hwan o ɛsɛ dɛfo ntoma no ɛda nso kyewu bia adeɛ no ama atumi sɛ sɛ nye dwa bobirem na ate wo fie kura na wodi wo hene na fira ntoma no sɛ deɛ wo pɛ bia fira ɛno wo fira no ama akwai de ntira fira mpaboa nsa hene ma cha wo tian titi na no hia so patre eyi bia bia bena na no abɔne mu na ne yɛ de nwoma sa homa no awurawura mu na ne yɛ na no mini yesu mpaboa heruru ne yɛ fɛ no asopatre mpaboa no ne dini no nti de ohene yɛtu wona yɛyi wo chacha ɛna me kyerɛ mu ba no ɛna me kɔ break mrai mit chaw so banyina tena se medam ho aba na ɔpanyin so anum so kakra ɛnɛ ɛhia yewura Charles ndi ɔsɛ sɛ wa meeting no nko ade meet Charles show tie wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asɛm ni ye na de bia to kotodwam saa cha na yɛ ka ho asɛm me se mpaboa na first no de dua na dua bena ne afrɛ na so patre efiri hɔ no ɛna wo mu hunu sɛ ahoma na ya no wo twa na wira mu de yire so mpaboa no so maboa ɛna wo mu de aboa ahoma esi so na wo mu de aboa ahoma si so no na yɛ mpalinfo pa wo mo bra wo ntimi nhye bi na on sɛ de oto ahene ma cha no foforo a wotie mu a na yɛ ubonsi esu wo na ase chiao tia so ati mu sɛ nwoma na esi so no kasa na chiao no ne ase cha no ɛyɛ paboa no su wo na ase na ɛyɛ mu no abo nwoma na kasa kasa chiao ntina ehimfo ɛna ɛhye efiri himfo na obi timi ahye bie na wonye wo hene ba na wonye de hye a wonhye bi edina hunu so obi hye bi no wonye wo hene a no wo hene ba ana de hye a wo ben himfie ana edina hene ba atoso so ene ya ma otumi se yewura na nko na wotumi firi se sampa boa we ya wo nipa ba ko pa ono nko an twi otumfo de enti otumfo mpa bo a hye ne na amu no enye de atwitwa gu abontene basa ne bi ne yetwa ya de hye no nye bia tini ya wo mpa bo a hene ono ne twa otumfo na ase mpa bo a obi ku do abobirem ehye enti se otuwa sewa na adusi katoyo senyo na atoyo woji tumi na firi wonsam no woro mpaboa na kire se tumi ode ma wo hene so mfa na nsisi fom e woro ma na aka sa se pa na kire se adu wa hene tumi ne kura wo na firi wonsam yaje fi na abobofom tisi kunani ahini yetuwa na nanum akasiafo no kire se yetuwa ya che se oyire wuo ana se wo ba ni kuna wu tu ne che se asante man tumi ya de ma wo no ya hwima firi wunsam kura ni aje nti wu se ya wuro obi mpabo a na tumi ya de ama no no do na muro musifo mo wo hini mu a kire se wo tu hu ande so tete wo wu se na ehinkwa anhye mpabo a akire nu na nimdie ne adwini mu no yehunu se da bi usiesi ahinkwa ama ne ho ye fa ne ho ba wo hene mfaso ene ne ye komanji abako na ahinkwa afo hyehya ahene ma ebi so odi wo hene bia anim na wo poli na no poli na ne mpabo ate ya ne age ahinkwa ade de ahye nana ba jo ho no ate ase ye
ne agye wo de no wo ahenkwa de ona si fom a nana ni asem nana de wo de na tietia fom a wanya asem ti otumfo ahemfie no ye yi na mu mpaboa na ne agye utumi asante ma de ma wo nyina firi wo nsem tete wo kra de ne ewura ne asa de apa wa pampem ya bo wa bra wusu no okay di ohunu se ye tu ohini bi ni awuro no mpaboa no de na bofom se ku ewo manhia na hini akwawie ye senti ni tu ohina ni awuro no mpaboa se wo na to yo nyo na to yo ye wo firi wo na mu a wa hini akwawie ye. Meet Child Show mpanyina tenase na na akyerem die ntia ye tu ohini pon bi a anase mahini bi a na yeyini na mu mpaboa ya ro ne chaw no ye de nadwuma de ebesia da senne ebesia ene ya jaya Charles ndio sese wa meeting nko ade Meet Child Show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom